Misrim so yimpa wo na. Oh, okay. Ah, wo Bible ni. Ni nyina wo Bible no mu. Okay. Na so kutukutu so ohu don papa. Genesis 10 Genesis chapter 10, verse number 1. Afi yunyi no wa nemba. Ham, Sham, ni Jafet. When ebusia santen, then suri nechi no wo mba ma hon. Verse number 2. Jafet nemba yin, Gamo, ni Magog, ni Madai, ni Javan, ni Tubal, ni Meshek, ni Tiras. Verse number 5. We nu honumu, na supruda manaman fi pete hona asase do. No wana bana ayakakraban. On the Domini, Abuzi. Okay. The baby I was on Europe. Okay. Europe. I feel verse number 6. Na Ham nimbe. I feel never open a haban. No, Abuzi. Okay. Kush, ni Mizrim, ni Put, ni Canaan. And Saturday, Mizrim now. Mizrim. What about the Olimpa owner? On not support from Mizrim. Then you coffee Egypt, Mizrim. No, no. Oh, okay. On us as Saudi Arabia. Mizrim, because that's a Sunyane. Okay. Then be what pie call Africa. If you be now, what to travel, say, ham, near one and Pupubiaba. So we will be people. We'll see the adding. Oh, the look of Museum last of you be the Wabi, or you Museum, what's the Kawari? Now, Mizrim, like a Sunyan on Saudi Arabia. Okay. And so, Ono, Nabab and Waka. The Israel, Mizrim, na Assyria. Api Assyria also yanko akan. Genesis 10:15 now. What akan so ho. Genesis chapter 10, verse number 15. Na Canaan wo na bakan Zidon. Ni Het, na Jubushfo ni Amrofo, ni Gigashfo ni Hevifo, ni Akifo. Enso da ma Aki oyi na da ba ya akan. No oyi oyo commission de kan be wiase ono wonsu na chi. Okay. Eya Aki no. Aki no. What you know na was my bosom. I walk here to bosom na so ho anya nto. Onye impe 20. Aso ko me nkonko ko hwe bi nyantra. Nti woti no be ya kwata ngopa Assyria. Assyria nso onye na ko akiri bi na ko ye ho. Na so oyi nim na sase. Okay. Ni Nimrod. Yes. Aha. Nti okatna ho. Nti ho na api onye adoma aka na wo mbedu awotwe won na ya nkomsepo. Okay. Ma oto edu awotwe. Na ba oto edu awotwe. Ono ya aka ndom woti. Okay. Na nkwanso na bada ho. Yankopon akara kire akan da 17 ndem. Message asase bi. Ama wo no wasafo we bibira ade. Okay. West Africa. Bibira ade and West Africa. Tesem eya ma match wolim akara kire kunya wo kan ho bi. Ne wa Africa, Asia, Europe, Asan, ne content be US lo. Sase, oya Africa, Asia, Europe. The Bible can ane onye West Africa. And the back in America, there be. So you ma go to America. O kan West America on na ha. Nti sansem wi no. E wo trade mi na ye hunu ye, ana se we ye number bi a wo free ba. Ayi na sa hunu mu we. Amenchiro. Abraham. Moses. Abar okan na bu so ma samku oye Abraham no side nko nzema so abe maka akan okay na ka fa na mso mi na aba nti obi ari hu obi anyim so apo da no second wa ba okan first one no o le mesu ma semi na ncha obeda po wiase sa mba nti obeda po wiase oye asem so si oye azo ba na so obi anyim o se na Moses ba okan na side asem nko tin e Bible ma Abraham na sade nko tina ka nsemu so abe mbaka akan nasara akan ni na ona ka pere nsemu na adaba okay enti as message asase bi ama owo na wasapo we bibiri ane asase ne funsu na wotumodo na so aba atene ne funsu aseme nya bebo numbi awu Ghana aso ka chi ni as bi aseme nya baba obo numbi adi bere wo oman bere do ni nya wo da masase mu. In the Bible, important also Assyria or your best son, Juma. When I want to be a share. Okay. If you miss women or your power one. Okay. None I've been no about Africa. No miss Uncle Sankerson. That's us in Saudi Arabia. Okay. I almost warm some dear. I had never. If you appear in Israel, in Arabia, in Assyria, or Ghana. Yankopon kan we shawa oyesom. Okay. Na man na me
nkɔpu yi ɔsɛ nkɔpɔ na kɔma ɛhyɛ ma wadwene de sika ɔma no bɛyɛ sikafo dabi ya no no bi ɔyɛ ne nkɔpɔ no so ɛna nhyɛ de waa dɛ ɔsɛ me wɔ hɛma ɔde mo ɔsom ɛbaase resi ɔmɛyɛ baasem na dwa asɛpo nyinaa sɛ pere kɔ ahemɛ mu dza yɛ bɔ wuro mu sana okay bɔ wuro ɔmɛyɛ baase ne bɔ kuro sana ɛnya maama atwo bɛ yi mo hwe enti api yɛn yɛ dɛm ɔmɛyɛ baase yakopɔn na de rehyɛ no man ɔyɛ ɔsom enti na ɔsom Moses mo de ɔsom Israel okay ɔsom so ɔsom wa ɔde wo meka ho ɔsɛ wo man nkɔpɔ ntin ndem ase enwuma na ɔde ka ho ɔna da atwo bra na sefo dɛm nkɔpɔ aten okay sase yakopɔn so Moses so bɛrɛ wase moda nti asom ɔn kan kyerɛ wɔn no ɔtwe asom da bi wa ka sɛ bohu to ɔsom aso kɔmishini bɛra de na no kromi ne kromofo wo mu ama ɔka asam na nkɔpɔ wɔ asase ama asem moda anka na bɛra ɔka ne bi kasam ne yan asase da bi ɔbɛka wa krom kasam pete enti ɛhyɛ so kɔnso Muhammad ɛmi hwɛ na so nkam da ɔkɔ Mecca ɔyɛ Arabia nso ɔdɔ ɔsom na wɔma nso ɔdɔ kɔ hɔ na wɔn na nkwan hyɛ nda hɔ da Assyria de gida nda ɔdɔ akyiri no me yɛn kɔ Genesis hadin da muna kai yo nkwan hyɛ na ɔdɔ hɔ nya ɔdɔ akyiri ɔdɔ wa ambanta ɔbɛ kana wa dabi adon so hyɛ da wɔ gida da meda na ɔso nsana nti Moses som no de ba Israel na ɛsom bɛn ɔsom a ɔde ba ɔyɛ ɔde na Abraham okay na ɔde bɛ wiase ɔno da nkremofo ɔyɛ okay ana Muhammad so ɛde wɔn so nyina yɛn san yɛ kyene aba hɔ a yɛn kyerɛ hɔ nim yi na afi yɛn kɔ yɛ aba kɔ Genesis amena 17 na yɛn hwɛ Abraham no som de bɛ wiase okay na Yakopɔn so aka dɛ ɔno no som ɔwɔ so okay nso bi wɔ ɔsom bɛ da ofi ɔso sum ne mun asɛm de yɛn kwaje asɛm ho da ɔyɛ hu pa Genesis chapter 17 verse number 1. Na abra Abraham ze mfi edokono akono no. Ewuraze yi no ho kyerɛ Abraham na ɔsɛ no de. Emi Yankopɔn tumfo na ntu mayim na zemu na mba mama hyem ada emi ɔwontem na mba ma adɔ mbrodo na Abraham ze nayin bom fam na Yankopɔn nye ne kasai. Ai wala masha asɛm maka dɛ ebehu ofi abɔfo no mu sa yankɔhwɛ abɔfo wɔ so Revelation chapter 7 verse number 11. Na abɔfo ni na etwa ahengua no nye mpanyimfo no nye ateasefo no ho ehyia na wɔze honayin butubutu fam na wɔkɔto Yankopɔn sɛ dɛ amen. ai wɔ soro so okay ɔsoro som kurani na Abraham na ɔba ofi abɔfo mu nti wɔsoma wɔnyim ne okay nti ɔno wayɛ no hɔ ezi ne mma de nasepo ebi no wo Ishmael onye Isaac wɔso wɔpɛ sumira na wɔso hɔn wɔn ka wɔyɛ amea bi Israel na Arabia nti Israel pon mama ne hime Isis Israel pon wɔso wɔn na no sumira mu na ma na Arabia wɔso wɔn na asɛm de ɔdo petuke papa ɔyɛ wo obi yi wo hwe so ɔkɔ wɔn sɛm a wɔasua wakɔ degree wakɔ Bible school onye mo hwe ze bia na mahia scholars na Christian scholars na wo he onye mo pɛ wɔn ba wɔn mɛ mo sua ade okay na me sɛ mo gura me church and say me dem na ɔse kɔ Nehemiah chapter 8 verse number 6. Na Ezra hyerɛ Ewuraze Yankopɔn kase no. Na ɔman no nyinara ze wɔn nsa ne mamado gye do de amen amen. Na wɔbobɔ wɔn tiraze na wɔze wɔn ayin butubutu fam sorry Ewuraze. ate akɔ wɔdo so me Yankopɔn ade okay ɔdo wɔdo wɔyin butu fam ade ɔka so da wɔ so me Yankopɔn nti Abraham ɔne na Abraham no so no wɔdo ɛna yɛ Jew for som na na ajo poso ne okay wɔfrɛ ajo poso api ekwa Arabia obi ayi ma Arabia po wɔso aso kɔnso yi Yankopɔn so kɔnso wɔ Maka da ɔnka kyerɛ ho ara Arabia po ɔne Yankopɔn na kyerɛ kwan na ɔmani na so abosom okay nti nkɔnso bi ba azɛ 19 na da punya wɔ so abosom nti na wɔ hɔ mpapa na ne Yankopɔn ahyɛ nkɔm dada da bi bodu a ɔwɔ so agye nkwan na wɔ abɔ nkyɛ na wɔ abɛgye ɛyɛ Arabia for Arabia okay Isaiah chapter 19
verse number 19 to 20. Yam commission. Also, Denumu, a for a butcher besi Missouri Finfin ama Eraze. A for a butcher nabadi, baby Abraham or the Boko now. Abraham or the Ismail or the Boko. A Christian force Isaac Yazaki. Says I'm your say, Gropoko Hajar. We will be Abraham or the Boko Wapano, Oko Kayamande. Also Isaac. Yazaka. David, no quotation I will watch on Yazaka, but what can I want? And also a Bible. Our Bible, young from there. Oh, Bible, no can I would uncle. But what can I be? Phil said, I make a say, or yeah, I'll be able to be. Phil said, I come up walk or make a will you quack for Alpa, or Piapa, or Comina, or Promina, or a water bar, or to Baba one set. No, sir, Prebuchia Bessie Museum Arabia. Fin, I'm a Eraze. Now, Odum Bessin Hindu, I'm Odumusna Kaba. Obia, you made a Kaba or Maka. Kaba, honor that Yankoponifia or the kind name. A Kaba. Also, I'm a Ravi. Now, Obaya Sancherazi, on your desi, I'm a dumb Eraze, or Mizurum Asasado. No Bosache Eraze or Ashadofunenti. Now, Ojefo, on ye Chajefo, Maka, Odu maybe. Ha, no one of them very hot. Obey me that Uncle Sopia. And so what I mean is, I will not say Bramba as a being hot. Or bear, or quite a good to from that pencil. Oh, yeah, or Yana Maka, or bear Miss Sophie. What I say? Upper Bramba, I'm on Pen Malcolm. since that is a put of Pember, and so Bible number. I want to Brahma go to know what was nearby. Answer, I have one walk. Walk one walk. To be happy, Brahma. To walk home. No, what I mean is, I want to buy a 3 woman who puts us in Crum walking. Wow. I'm not saying. So be happy, Brahma. Now they are bar. I could use people or be a misunderstanding. In Sabana, no, I will hold so, madam. I see, no Bosache Erazo It's a bosom. Now, Although I'm very nice, my bosom, I can't again have a pet. Simple women, I will be my ever good and more good. Now, Ojefo, on you to Chajefo, Abraham. What's more of Abraham? Now, what bet you one? What's more of Abraham? And to consider Mohammed, a mission as we come. Makanda, Obama Arabia, but some can be, then come up with you with you. I want Musa. I did a seminar over here. That's it. A seminar over here. Yes, Obama is there. Consider my Arabia. Then we large another, Obama grass may another. Okay. Yeah, no quotation hole. That's a banner about Yagan and Kwana about my. Oh, you are seeing now the Ghana headquarters. Emperor Ghana on in the headquarters. Now, honestly, a temple, you see, maybe ask Nabo. Lama, as I can, as I'm my mind about. And so, I'm not. And see, and I'm questioning the whole more to the Bassandi, Oba, no more over one day, or the children. For Genesis, Jacob said among common. Papa, I said, no walking out. Hey, book another one poem. Okay, I know that coming issue. Book into our home. Okay, I'm going to take you. No, I catch you Jesus Christ. You are in there. The shop of Bible school at the man of the book. Genesis chapter 49, verse number 1. Now, Jacob friend Nimbembein na or say there. Homeboy, mano. Namakaza and Damba, Obaba Modo Mencheram. As the cousin will come, then we will shout and I won't know. Or the question Damba and another. You know here. So in one of Sassipia, a people start of Nancy. But all you want, what can I call? It does not know the chin, and no the chin on every bill. It is a fire assassin at all. Advent of the Messianic era. According to the Talmud 11, the Midrash 12, and the Kabbalistic work, the Zohar 13, the deadline by which the Messiah must appear is 6,000 years from creation. It's also no one seems you do influence. No, the chin, no, for the no, the chin. That's it. The Jacob are some of the kind of children on in. You do information anywhere. Now, you know the chin. Okay, it was about. Orthodox and Hasidic Jews believe that the Hebrew calendar dates back to the time of creation, the year 2009 to 2010 of the Gregorian calendar, corresponds to the Hebrew year 5770. And so, therefore, the time for the arrival of the Messiah is between the years of 2009 to 2010. As I'm not one. Okay. I know that she didn't. Watch us 6,000 years. 6,000 years in that, I'll see.
Abra Yesu ba do 4,000 years. Into 2,000 years in Daniel also. Okay. Never assembly. Genesis chapter 49 verse number 10. Ahimpoma nke fi Judas. Aba mmezu epo Nyankopon na ahim dikita musem. Oye na kwad. Ne bi ase na so abosom. Na mbrashafo poma nke fi na. Apo Nyankopon na mbra. Mo ko timo kita musem. Kapim de Shilo baba. Aba mo kita ma kapim bra. Shilo baba. Ehwe hwiri mpo o se. Wiase sudefo baba. Okay. Ono ni Shilo no. Aha. So na so no na se papa ya asomdwe. Okay. Da asomdwe be wiase. Na ono na aman baye sitei amano. No so de me yimpa de wiase man ya obetey no. Na nyimndie ko mpo ho dem. Abra Yesu mi ya wo ba wa commission dem. Ni wiase o. Oya Africa, Asia, Europe. Ko ina mpo ade nko ho. Afi de mbi yenya America, North America, South America, Iceland, Australia. Afi no wiase na ide. Aye one. Okay. Enti ije wuti me beja madasa. Wa na okombazo. Inya mpaso bewo. Okay. Da membiri na nkwansha na sha. Da membiri ena wore Yakopon fi oto da ba asema ide. Oba. Okay, yende kan kwano Yakopon fi ode kan. Enti sa ku tsere message yi na wo. Ku tsere message yi na. Da para be amaka cha de. Mo ho so so mo pata sa. E ko hwem commissioner bakọ so say, afi ye because abakosem ho na sen commission ho a en na kire no kore. Okay. Ye kwa akọhwe no na me bisa bibi se e de ntire me be si no Ghana abate hwe wi am ni se obekirem na wayi no so ano amaye de nti ankoye Israel because nipa dodo na anim se third temple bi ho de a so omunim se third temple bi ho a ye Israel and o si sa third temple e me bi kra mposusu se baabi o si ni nene e de ntokwa aba e wo ye Palestine for ne Israel for ntem ko obi a e pre sa kronkron bia no nti de nti ana afi oya oyimpa na adwen amanchiro bra Yesu ba akwara achara papa mbo kwanse ba akwara mbo tare papa na yewunu enti yimpa ni na dem yam nso bia ma asase ni bi wa adwen okenka buku wa adwen wo de techim zase yimpa ni da se Israel po Arabia po obia yi hobotu wa achira kura na papa botu ma te Bible papa sanda Nyame na so happen ono na me ya no otan wadwena ade no bi Nyame na oka kire direct ma me chen you know no oka tna ho wa ka wa yera sa o san ba da bi ono Nyame na oka direct kemaka bra mo ko school me nso ante da na on hia de me nso kan so da na si the true exams some tika san exam by time is no me share some maths me share do yi sanda Mugo me kan na kasa be bi. So make sure the bi me adwuma hom. Me mi ro ye no kwa da bi na make sure ya kasa na aba no ye no kwa. Oba na say ka we sam si nyina omutwam because we dey upon that you know. Oh sir come on tell so. Come on tell so be man kwa bi. Oy mo wa ma so mo kwa bi a. Nje ne entry wo ye no kwa bi be kan obi. Akopon so on Canada. Wo ye man kwa bi. So mo kwa ma pass mo twiri na da. If you mekanke adna so see e we ka share the see me tika sana location me ma teacher was school there teacher be so oral mental be at 10 times na no nto e na kasa na ba na maka ense hu dam no not if ya me sumayin on no ka tna wo adwenwe na yimayende da bi so odun Paul be so be I owore ye nde na kasa na ba dam not Efi Yakopon no nkwamsha da ha. Oye won wa de Israel that person dem make e kan na o hwema yimezi na mo mu wan se Jerusalem na mpona se. Mo free Jerusalem buy. Wan sa se. Buy no check back train ase. David. Ti asan akasa kan ha. Ezekiel chapter 5 verse number 5. Emre Erazi Yakopon sin Jerusalem yi mizinu mbesi amanaman finfin na nkronkro etwa no ho ehia. Sa se. Na da we Jerusalem na o ka chon won ayere ho. Na maka mu wan so mu anka se za kwa mu Jerusalem so. Jerusalem tetibiri wo pa Bethlehem Kadas. Na sa Yakopon ni fie. Jerusalem. Na sa yin. Ino so am Yakopon be fie, be be sa asase na finfin. Center of the world in Ghana. Otu ajetum. Dem biase na we jatum. Center of the world. Nto I be the world map be ya ta chiran. Ona kuro kwadam na kuro badam. Center hona Ghana. George Mayimezi.
Edi wo yimi ya wa mpere ho wo temple ho. The system by the what on your center kra. That's on be yin. Aha. Wo yim pa ye. Enti ena nkwanhye da wora. Awro besi Ghana. Aha. Ati bedo ho ana onyimi bra map no ho. Na ho ampo na bra Ghana ampo no Ghana yi no ha. Asase zo da ha. Na mo o me abadade no mpega mataro. The one about mu hu da ha na ba. Yes. Akopade asam yako. Onna no ko bia gutensem. Ya hwe tempo edi kan Israel for there because Solomon see ya. Na yim so omokom ekosom onyankropon omo ko ho prensa ko bompaye da ko ne nekeka ho meka for den yim se de ye nyina nim sa afibia omokotwa ho hia ena ye de yasi ne Ghana high temple no eno so sei na ne hyehye de wo ho etie ye komu de bia ne ko bompaye ana se meka de bia afeso a ane ko kotwa ho hia ana sei ana tie yesi se di dwuma ben Nhwehwe aba de yakon 3 times a year mpire baasa atweko na ami me yimere obodo bibi e ba san akọ atwe atwanda osande impede yakasa impede biempo ontumo hold ayi de siaba April sidi ayi be sisa 17th April yada ayi me yada be no hotel ene date say 5th jaka 12 days me yada be no hotel e ba shase na ye baba enyumozoro adwuma yo hu ekwa maka aso oya bona pache yankopon na mdo bona bacho ekwa Isaiah yankopon na mdo bona bacho na iyi oya nemeso aha temple no oya nemeso Israel de baako maka so baako ankwa de yenso oya so enam se Elijah fo no to so no enti na ha de ni de manso na na be bia ya kasisi do ho dada Bible ran kasa aka waka amna hega se da Bible ran kasa kan Hega se ma kan acho Elijah fo wo to bibia ndi bibira wo bia ho na wo dikan o ye dikan po Haggai chapter 2 verse number 9. Ofi ne chechire enyimyama no wasasan enkan no ze no. Nsate. Do me raza no si. Also ya kasisi da wo maka. O kasisi da o Isaiah. Na me ka che wo de maka na da ran do bon bacho. Ekwa Isaiah also do bon bacho. Ne eyi o do bon bacho na wa san wa ye enema esia anyi pa de bobre wo wiase. Sa nyima nsia na ne de se nyipa e ba sa so se de enema esia. Nyine mo be ye ba sempo a but on your mass. O Sunday. Wow, uncle. Na bia mu na mba ma asomdwe. O you know so da bia mu ma asomdwe. Na ta asomdwe onye maka. Asomdwe Isaiah. Abi e wo sha asomdwe. E do do kan. As bo do bo na ba cho. O do bo na chewa. Na wo kwa ahemane mo. Do o to do ya ayaresa. O impede sen bia wo wo kwa wo a nya apobodi. Doctor bi no me ka choro me yedi kan atwa ho wa apam oya dan npo papa bi na pma ade chen oto chine nti Yawoh de aye Friday de aye sa aye pupi isina second me twam ma sans me twofo so second ho bi ho na ho ma wontum na anso what na okay ya nkopam oye de bibia wi onyama so afia odo eja wochima eja no kwa Ibe otom obi ntum na anso na ho wontra he ana wonyina he asesa atwa life popro wo ntrebo kuma wontum na anso no batna ase kasa na ye kan wo kan na bakana rabi yakase yakasa ampa rabi yakase yakasa ampa rabi yakase yakasa ampa rabin oni abosun yankopon a obosun da asase ma ba jo ben mo hwe Israel for par master or pay teacher. Yeah, or to doctor. On the rabbi Nankasa. And some American and Sigma Wata Wapa and move a woman different. If you're Zeker or can't sing ho, yes, Zeker. Zakaria. So I'm going to know. Say your bunny be chat when she announced on her. Sir, you can't share announce on us. Okay, that could be that 7 days. Okay, that could there will be a beer need more. Okay, maybe I need more than no mercy. And so can be asked with you. In your crew, a bassa and then a woman,
benya asomdwe osa eyal etumi ntapo leba ha atapo wasomado. Zechariah chapter 14 verse number 8 to 9. Nadano obabada nkonsu be fi Jerusalem apem. Na Israel nkoti na Yankopɔn na somo no se bibi bodo e wo pre ko no mufa akwaboka na apio pia no becha abien azokuro bokwaboka na no mufa so akwa ane ane boka on Arabia Islam amina somo ne apia ane no so abe West Africa Ghana na apia so nyema obe de bi e ba se besi verse 9 na erazi bezi hin wa asase ni ina do ben na apia Yankopɔn ba ya hin wo wiase denu mu na erazi ba ya baako obe bo ho Yankopɔn yakɔ na nizin baako nizin so ba yakɔ kemezi afɔ kaka ya wa bo zi bebre ma rebe pɔ ka wa bo zi bebre da ma ko na hin zen obi ayim woyim Israel woyim Arabia woyim dem ba na ma kan show dem Yankopɔn nizin ekrotin ona rabi na mo wa yira dem papa doctor rabi ko mo yikwa wo ya na ba na to rabi e ba asem ni onyima Yankopɔn wonyim nsi ya me da ba cha ho nti abosu Yankopɔn ona rabi no onye Hebrew kasa onye Arabia kasa na oyasoro kasa na asan nsumemu Yankopɔn Yankopɔn abodi bi empe na nyi wo da esunsun nya obi ehun da nye yin podi ono omote obi ehun da aso Elijah pon wo be tripit mo ka mo ben no ya be tripit na kasa na kasa na yete na yin wo de pehu enso wo pele rabi okada ba se dia ne na yi bayele na ehun wiase ne yebra because so enso wo ka kire wo da ya mina asema wo wiase 30% me yi no wadi kire me ye nyame bia me bompu di mpu ye nyame bia me di mi ko si ha so for bi kra say Yankopɔn me fa no ko heaven o se ne so for bia wawu no twi range over heaven apa na free oba heaven e twi range over asase da de bia yin hodam amman chiro ya hu bia ya obi wo kwa onko be bia nka je edu oha no ohun sunsu no de yaduma oho na asapna won wo so wa ya de pa o yi mu sunsu no gina wodo Yankopɔn na nka dan Yankopɔn nyina yimpa do onyo da wo da si wo da ye da bi Yankopɔn nyina do papa yemre temple no so na yemfa nkomode ni mra wi enti efri April 17th no a ye ba be kono efi ya odan ayabona pache ifie da ya yeresa nemme na ya awo obi ohwehwe ba api ko se da abrebo yeye teyin pat wona eye adwuma ora adwuro yeye api mo to ebe ye tumudi da se wo tumudi ikisa kan bi ya owo na bonwi ni ona gana fo bi ayi bi se jiro ka je edu su ikaji na de ya obeti okuna se odebi ma to ebe ya mpuntu oyin prese bia memena mpuntu nti azibi na de ya na wo mpuntu na ade na oyekase api mo de wi na kuyimudi adza abaye bere wi no owura oyeye nti ko je na me so wo mo ane no bo wo se wi ata de hu o esura wa pomezi adwubi ye adwuma no koro api adube so ya obeda be hu na ade na yeye trim por maka na wo da wo kan bokan bi nti na okan opi de ma asomdwe nti da me na me sen Yankopɔn ye odama adasamba na Arabia bi wo ho Israel bi wo ho na so Arabia wonyim no mo 3 Israel wonyim no mo 5 ekwa Arabia okotwa temple no mu wie wokopo alpha wie api wokomina aya 3 minan ya kunimudi alpha ya abrabo yeye baka ya bona pache kaba ya bona pache okay yema miensa ekweza ya the temple of Solomon aya bona pache sepe kunimudi aboko battle epe ahinde aboko Gilgal okay epe abawo aboko Shilo okay nsate epe there api obrobro okosa abrabo yeye a kopo bant olives ho biaka ho nso wonyim je mi no de maka kire ho Arabia de je mi no de maka kire ho
ni o me ba so Yankopon na man ona Yankopon da me na mesisu enti ye de nti ona aba hia ye de wodi na ba hwakrum enti ye de twa ho wi aye nko be po bia David wodi na ba kru no mu na nsu esumasa wo mu ni ye wa etumpo a wo hwe Kaaba etumpo a wo hwe Arfa etumpo a wo hwe Mina ekwezi ya so adamada nsase enti na maka na maka ipo bo ho Alpha and Omega na Omega o na Kristo bo kana Yesu enya Nyankopon onye on sit down kro oya be po osusu ho enya honhom a say oye Nyame aye so na ye fiti ase dia wieye beginning and the end mo kan na wonyi hwa damo Omega da meka dem sa Arab wonyi maka wonyi ma tu nsi hospital dan etu po a wati do wodi mega wasaye nti so wotu po pa won che dan wonyi do na bomba ya mema meti onja ba by the time it will be ja we mo hwe ya yare no hu se hospital sa ya ase no mo ka sa Yankopon hu mobo ya na obaka na won ka de so wale hu na akwa wanya efre hu hwe enti ye wetu po a wo ba ya woda Yankopon de mo pa da sa won ya da samba wo bo ni hwe wodo on fa kan sha na bono yesum de bia retwa hon ehuna ye twa ndabem ne wo yesum na hwe wodo aha na wala kan so ni ye woda wo so ho wo bia wari wadwuma ye woda wo so basa ye no wo so ye we obia na etumfa wo ba na etumfa yes now so be si no mu nyina ba obia ye adwuma wi papa eye won mo wo esom mu nko na mo ho kwan se saa afahye mo ba bia na sa abonten so fo obi o tie nka bia wo hwe bia timi ba bi obia botuma ba aha obia botuma ba nti se pa so adokra meti na wi amakana Yankopon wa ya o man na adom na wanga se na wo hu ni nse hu obia botuma ba ya be sheda ko pipi obi bedi da so ha papa bi ne brother the prisoner wo Libya ama onye osun mu da ba na ka so yeska ko ba fa na la kan Yankopon mama ne brother wo Libya wo yi obejina here dey da fi ewie na so to Libya ba da mandara ya da ibi beba wa ma na kwankyere ne de be yimun ne on ba hada bi go binim se obi afinya me ncha ba se ki sie hu kan ya asem kyerɛw na wa ma ya kwankyere watwa fasting bi amaye enta mo kana ehyedu no wo ho bo bia okay ewie na wo da beda wa gba skip no nko tie no wo yi brother obejina here na o kana asem onye osum yi obem pro mo opeso kra okay nto bera o na kasa opera ne ho tanan dem ye cheche yere pera ya sa ehia ba api epie de wa bra bokuyi dem ma cheche bra ehyedu do bra aha reba bo nya kasa o da be wukura o sana bona pa chane ya woda na ya woda pa wo ho a je next time bio aha so kan bo mo dia wukura anyi na wa ha apa mo menya ba bia da nse gbe ne cha sa che ya wo me pi wa ha okay to ba on fa ne ketemra na se ketenyina wo bia pa bra okay e be so na ye bia wo mo bi okay ebra wo matters ke kremi wo bia promotion chere pa bra apart from sky ni pa ne de beto no so de bedidi no on fa kakra nto no ho bia for the bobby beko so de da ya na ha na parabo okay da ya na ha na ya parabo nko aha on fa kakra nto obi abo bo apa da me na ho odian se akopon ka che kan che kasa mo se kasa che za mban do wo ba apashana sa mo bi amfa nsa pan ba okay ehu asante for beka John say yemfa nutu hunu nkomeka Exodus chapter 23 verse number 14 impene ba sana shafama mi wa afihyiemu anya start is a push joda let's start yawoda three times a year se epiti afasha no nde so na de epiti bodo dem 7 days me share wo no wombra wo hye no wobosom abebu num o sende num na ifi Egypt bay na ma obiara mfa nsapa nbefiri mayim papa yebra na ibe yo nti da ma kan na ayem Yankopon na hye bi na ashama ame ba asa osun Yawoh ba asa Israel na arafo wo ye no ko no Israel wo ye 3 times a day Arabia wo ye 5 times a day nti ma kan da okay edase abusa mi dene Yawoh Odame Kodua na yene onyame Somafo Yawoh ene bonkomo papa mi gidi se wate nka pi wate no nsem pi na enam de yedi ka ti dada ne bi ntire ne nsem ne bo etia ne yasoma ye echewo nene wagebre na daje achechi nsem o mi atiase
na said a beya behunu sene nsɛm wɔka ɛyɛ no kware na so hwɛ ne kya kwanti no ɛyɛ for so busumi omye ni de toso edu enso ɛyɛ 17th of this month April yɛ no ya wada na awotwe dwuma de so nkɔ so ha ne nyina no sɛ ɛyɛ kronkron bi ɛtoso miensa te temple a wasi ɛwɔ wiase nyina mfimfin ɛyɛ Ghana ekonfi otuam no ɛhɔ na ɔsɔ do ani kyerɛ ɔse bra betwa ho hia nanso na hwɛ sɛ abrabɔ no ɛnsesa na ɛmfa wo suma wom woyɛ kramoni woyɛ konfo woyɛ malam woyɛ hwan woyɛ kristoni asum bia wom bia wo haw nya amane ɛda wo so bia no wo de fabra na betwa ho hia na hwɛ sɛ onyankopɔn no ne tumi no ɛwɔ ha anaasɛ inhia ɛnya na nkwa ne da ibedi we ho nkɔmɔ ɛnsɛ bebrɛ hɔ a yebedi ho nkɔmɔ na menim sɛ bra wodi achi na wutie na wo hwɛ ne yɛkɔ ne yɛba no wo sampa onyankopɔn tumi no ɛsane ɛwɔ Ghana na womfi ɔno ani pemu ɛne kasa sɛ de ɔkaeɛ no de ɔte ana waka ebia bibi kyerɛ wadwene anaasɛ na nka wobɛpɛsɛ bebisa bibia na mpo no kanya ya nka afrɛ anaasɛ ɔsɛne message bisa na nso ɔnyɛ saa kwanja no ɛno kyerɛ de na mess no aguso no na mess no gu TV no so no wofa wofra mpanifo bɛgye wo so na de wo bia no manya branya dagye akyekyerim de amawo onyame somafo yawo ono ana asumdie ntontom som no ene otwede mpo yankropon nam no so de aba wiase afa na nyina no ebo aba ho eyenkomhye ana aba mu Onua Abbas ono so na yo kenkanfo de mame me Alhaji aka ne din to friend Alhaji Abbas Nyankopon eya adoma menim se bresem no ye besa so e de ahia biem ye beda mo se na mammo enhwe ne tia adehye